se konfo bi akase obetu obi go na wantimi entu a eno de ye busua no ne won senkae konfo kro efri sebe wo kali hu se obetumi aye ena oni abusua no ekasa ye na ntiase ye adwuma no mo de ma wo se ene ye se adwuma enti se maba ho na me de mensa besom na mentimi anye na se bi omutimi nya nipa fofo ne nipa ne ba se nipa na watimi aye no no omne ne won hyehye wa wo ba ho no wantimi anye nti abusua ni wini hyehye bia yesese ye ku obi kura ye dwon asanteman ku aye dwon no kwasemini ye panimpa a woda ya no kura ka che ye se adwuma se ebeya efise ede wo hawo kese eba enani jesro kwaba nananom som ena afi no eniema wate wahu na opesa woni yeche no eba ahemfo nsam efiensensam afi nso yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ne aba beji nchiremu yebetwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre nso se wo okronkituom na se wohu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho yebetwe apri ye nananom akonfo abosom na ankasa ne na omo adi nkomo ubetimi afre yebeba ne na oba bedi ho nkomo aha ayesro nipa TV5 so ena woni guso a ohwe nene yere nana se wa ehia eba betwetwe nkomo de afa eye abusua agudie eho abusua agudie ne abusua gina ye no ensunsun ye wo ma na kame ho niema na kwaba ye ba besua niema bebre de afa abusua agudie na abusua agudie no kra watu bida ana watu agudie bida ekwan be no fa so watu no otimi achichire mu ama ye ho na o wo ho na so obi ekoye ofrakadama wa moni ada ho no se nana we de yese dodo akonya ba akofo transfer nche be body tel mpacha net se janu mandaro ma no oba de adaro ma no ye pa pia ye de nyankopon ne janu mase se o mabo ho ban ma aboto ye do maso se de bia de da nyina na o maka ye ho de ekode ye ba na ya sabeto wa hanim se na nana wadaro ma edikan me bisa se wotu ogudie da ana wadaro ma me ni pedua me ntu bida ni pedua ntu bida okay bosom so ntu bida okay pia nana achirimu e de amaye ntino ene e be koye nkomo no so nana agudie abusua agudie ene abusua gina ye ensunsun ye wo pacho ensunsun ye wo pacho wadaro ma chuma ye ndi edikan meda matiefo ase na wabisa masama wabisa men nanu yi oho a wasame de mawo ati mebosom into good da okay na de etie ni se wo ba ho a na wo be frɛ bosom na wo ti mekire wo e kire wo niema wo be ya fa ho na emom se okotu ni de wontu bi da okay owo butaye nti a onfa ntu ana se sa eniema ne de abusuaman son be fie okay sebe se yete ho na ye bedidi a enye sika kokko na be kwa akotu na betimi ama medidi na de enti America sa no agudie no obi wo ho a obi wo fie efie no ewo ho enso yeni abusua agudie ni bi wo fie so yendi me pacho okay enam de na me ka we na besimu no obekire wo ho niema nyina na waka kire se ubenya kokoduru a obeya on de wakire ne kwan no de open wafa na anu ye bi aba me ha ama ya kire ho niema nyina ma abosom no kura ka kosi se omu nua bi afekire akoyi ba ko mo gitu se yamba omu nua na awo ya yentamu ha ya woni akiri okay ama bosom na kire omu niema omu guso etu anamon se eno de omu chesese de omu si enya de ewo nwuram ewo fie okay ka cho hu de me kire no de wo fie no eni de wo nwuram no ni nyina ni tuo nko ana ka cho hu se
efiade ye nti se enwuram sa denti na ma okan se ba denti America sa ne se efie se ye je onim se ye kasa agudie no ni din ni mu yedu obia so ti sa di na onim asekere ndi se wo fie na wo ya enye hu ti se enwuram denti America sa no ebi kura ya kire sade ne hye ha da ye bi nane bi aso no wa kire no na wa be fa wo se kohwe ana minim sade ne wa ha enti ade ni nie no wo ko pejade ama no ebi a be connect sa okay ne different way na enti sa ana sa agudie no ye wodie ye di ye wodie ye ni adenti ni ye di bi na ye ndi bi e pa cha otie di enti a ye wo bia ye die na ye wo bia ye ni ne se ebia wabusuam tete ne de na omo pe enipa sene sika okay yetime de sa agudie ni bi kosesa enipa ba fie e pa cha otie de me kire oni yi pa ebi wo hon so enipa no e wo ni nyina ye mpanyimfo na kan se wo ba akikiri fie etime ka se fie we ye wo be ma ebedi be ma ne benya mfie nkunu ko ni mfie du so no na wawu na pani a wo fie bi ya na sa agudie ni bi wo na wo de ko okay o de kwa na o de akosesa se mi fie mema ni ha o ntimu ada woro manana no mesre mo munni ade na mo mfa nyina so ma mema e wo fie ebi nso wo ho nso so a ye de se enipa sika ni fie ye no so yakọ yasa pege agudie na bi ne ye de kọ mo ada woro manipa mo de ama me no mo ma wo mo nsanye de enye sika ene bi wo ho nso so a na ye de ahye fie num se sunsum ani tumi enwura fie ho biribia eno sa no ye ni ano no ye den se bi ona nanu nyine no wo ye die wontimi ni da se wo ye wadwen se ade no wo ba ye no na pani bi a obeto na ka cho se we die asemesi ye de ye gina ye maamo nti we die ye ni na bi a wo nana no ka asem ne kire wo ma wadwen ba so no wahu se wawu nti e bi a wo fa kwatikwan bi akofa e bi a na wo kofa na wawu because eno na ye fie ni ti na sisi no yebeka se sisi abosom no enema bi wo ha mo sere ne se abusuan gudie ne bi wo nso yebetimi asra honhom na yedi yedie na ebi ampanimfo na gya ho akwa no obeto opani baako asemesi sa agudie we die edi brese ya mu betimi ayeden edibi eno kron kan cho se fani nyina wo na ye no nipa na wo bo wa mane ama wanya hoden se o we ye ni we de ye di no obe kire wa mane ni amamla wo be ye wo ka kire wo wiye a na wo so wo pani yie no na wo se tu ho na mo no wa bisa nti ye no sa de ye ana enye hu esifie a ewo ne ma ba ko mienu bi a wo betimi di aka a wo betimi apagya enye wo hwe ano de ya makwan se wo betimi ayede adi obi so wo ho a na fie a wotemu no enipa ni ho na watam na odi akoto nwuram ndi se nwuram wo no wakọ na ebi kura wanya obi ani nachi ni wakire ne sa hanam de ato na bere bi so a wabefa na mo de ayefie yi ndi se agudie no wan kwakire wo no na kire akwa anyira aye tin obi wa se me na na besom daye me ma me se me papa se me wo fa bi se obeya ohun bebie wo ade ne de wo ho ampa na wabeka kire obi so ho timi so ne nsa kwakire ne sa de ni nie be kire ne ahyansode esisu na godu bia so ni wa me de me ntu bi da bai nipa ye bi da
ene nkoma me mpanyimfo adi amamate godu bie ni ho abetu a ne tenten be ebeduru wasene mu kura ada omuntumi da bi obi ho kura akwabro so ayese ukotodwe na wonsaka because sabla na nipa na di ade ni kosie no ahopopo onya da ade ntum ade no enko tenten sa so mo se nante o se sunsun bia ni ho a enante ba wo fa ne kwan a enante nko ba bia wo beto nafa ya na o kan sempia na asa wo chire obi achi nana adesua na yesu sa adesua gudie ni di ni panya ema enkofo obi wo ho a ya santima mu ha ya minsu tampata mu ha ya god na bi sifie bi mu a wo ko ho se wo bedi a na wabodam ewo ho pa nana de nti ena weka se bia obi wo abusua gudie na bia wabana konfo bi se o agudie no ho na okohwe na ampa agudie no ho obetumi etu ma na nso obekọ ho wontumi ntu asem maame wabisa masem tie se wa hoboa enso wa kwankora enko mete ho no oba na se bosom ne jepene se obeboa wa obekire ode ode beba awokọ a ubetimi asom entemso sani ya galamsefu ebeye efemi ya no mututu ba ye boa wo mu obi wo ho oba ne ya opese ne nsa kan ye nya ne sa o kire wo kura ma wo yi musuo ni nyina o ma wo mere wahu na wa ho meso fe bra ne ba so se obeye a wo bekọ ho no o mere asa na me hu ne se dia mo nananom e dia hye ho no tumi wo mo sin dia wa wotu foma fanse no ane wo ho a wo fa de se de galamsefo yi da bi o hwe sika no gold bi nche gold bi ne pa cha otie na de etie ni e bi a na fie die no eye te se mensa ha mi kotromwe na sa afamo de na wa wo bre ekotu ti se de galamsefo ye no na ti se nti wei anyway de he na so jene na so sa na sika ne de ebi nche bi evi wo mo tokora se ye kali se de ni duro ne tie no na wunya ho sika nti ye sa na wo se na ye betimi aka se ye na nanam de no mdisie no de ntia ma mekasa ne se won se ye na nanam udi ade ekosia omo kan se mguso eno nti na maka se ebi no to meet mu sen de we mu jinaye so obi ka se jinaye a se jinaye enye kwa sunsumu wom god na omutu no sunsumu wom ba de me de ahye ho na se ye nsuo kura me de abompa ye hunu sasase na wuram me nsu mi sunsum awuram amatumi ye twam nsu awuram acho wate de me kire onase enti de omutu no galamse se obi anfa bibia hye wo mo ana akoto asase yi wo mo adwuma no eno eda sonko esene de ye di ahye fem ye mo mebi a de empanyifo de hye fie no wo kale a ye be se 2 million na ubenya ebi so ha na ye kukuo ma wo eno nti na me kire omu se ye de ahye fem na etise ye ni sikanko ena de etise esu sikanko ketwa ne kese ntimi nyina bana ne mane nye yi abacho what dey and I want to still at the metro na se ma tiase de na mpesa me hu ni se de metiase ne se de ye na nan de show hu to meet mu sen de o man kasa ye galamse na o man kotum because of say ensem aye na nan mo ka gusu a o mo de share from nana adentina se ye na nan mo e de ade ekosie ne bi o mo kan sem gusu ha to me etimi kotinem sese ye maame wa metimi akasa wo dabi esa ono ne pe na wa frɛ tumi ena wa bewu enti se
me nana na ama ne ho kwan ya tumi bia ntimi mewuram obi tumi de ade ne kohye wo se me nana no mu nyina me nana semasi odru ni mpani fie so a saa de we ne de a obi aba a wontimi mfa me nana no nko aba a wontimi mfa nti wo se wonte a ebi ana wate bi wo wasum se ebi efie we mo ya o mo ntimi entu ba akola ketu e ko nko a watimi akotu na eye wono ni din ane e de ye pacho wate de me cho na se eye sanity se na me fa ne se ye de ahye ho no na bia ye na nanom na asema mo kan se bia omo fie ahohom e wo ho ne ntina agudie no so honhom bi ono so twam won potam ho timi kwatena so bi na sabe se ya ye ti he na ye didi ni obi twam no ose komode no e bi kura nipa no wonim ni ba bi o ba ofiti ya no ode ne nsasim a wo beka se ode ne nsasim ti wuje aduane na ma no oye a wa ye nyimu but obi so mpe je se yes ye bonwom obi atwam ye ne denko a wo besa sa na sunsun mu asemte ntina ne nyina be susu se konfo okwa obi agudue ho a wontumi nto no ye se bia saa nipa no enye onu ni din ne body share ho na ma kire mu se ejina banane ebi wo ho a ye de akekire fie yeni ade ntina konfo no hu ye wo so obetumi etu ne nso wakọ ho anu wontumi nto se konfo bi akase obetu obi gold na wantimi entu a eno de ye busua no ne won senka ye konfo kro efri se sebe wo kali hu se obetumi aye ena oni abusua no ekasa ye nenti ase ye adwuma no mo de ma wo se ene ye se adwuma no enti se maba ho na me de me nsa besom na mentimi anye na se bi o mutimi nya nipa fofo ne nipa ne ba se nipa na watimi aye no no omne ne won hyehye wa wo ba ho no wantimi anye nti abusua ni wini hyehye yi bia ena abusua bi wo ho nso so a eka wo wa ma na bo no obeka se ne efani sika ma no eno saa no na akoye manso nti eno de enya busua nyina na se wo koye na anye yi a wo mo de bechew abusua bi wo so wo mpo mo ho asenti no mo agya akiri di me hu ne se mommy wo side na wo ka wo de o me hu se untu bi da ena wabosom so untu bi da enu nche se untu mi ntu na emom na abosom no e kire kwan a wo ba o me kire obebi a ade ne hye a kire wo ho amamre ne amane ba o mo abosom na ndi wachi nkutuma ye hu o mo botaye enti because o mo makomondo enti enu kire se o ma o mo ba na o mo pre wo mo ho ene ade obi wo ntumi ntu na okọ ho so obeje na aje so obetimi to enu kire se obodo mo se nifa ne benku nyina pese o mo me pa chotie se ye ku obi kura ye dwon asanteman ku ye dwon no kwasemini ye panin pa woda ya no kura ka che ye se adwuma no se ebeya enka ye nyai efi se ede wo hawo kase eba enti enye bebia na even ye be pene so se adwuma no koraje but obi wo ho nso a wotimi ye no all right mimi ni mo obi a oye se adwuma ne pa nti me wo ba na bosom kira wo ne ma na aso pu obi obeti a maka cho se ko ni pesmes o ko no otimi eye ma wa se ho de enye ma asem bi na o te didi o mo na o le do mo ko na ko buka o mo sumo mbeka sa oni ni pakwa ye ba ko nipa mienu aba me ho nyina ye kama nipa mienu aba me nchem ama me ma kire o mo se o mo so mo kire se yese na me ye oba no kra de o ma kwampo se eno kra mpo de ebi mpo ensita amoma e ma ntu agude dabi ebi ye gie ni mguase me eno de no kra ni emfa on fi sale ya ka kire me no kra me mpese me kwa akoye akogie ni mguase me mpe buka se
enne me de ade ne beba na wamfa ma afi wo na mane de ensetenten so me mpene sa nti menya ye kire ode wo beye na wutimi ya na wa wo nante na so nya obi a obetu ama wo a nipa kro wa abetu ama wo na wodu woni ehu se obi tubi physical da anase ni nyina bia obekọ na etu na bia ye ya kire se be sa de no obi wo ho a opewa buwo obeye nanajo no kra ye baako ade bia papa wo mbone wo ebi so ye na wia ana omo mi hu se de mesi amechi good ye kase ye kotu good dodo na atu nanajo bi so etu na wia ya wo bosum bi wo ho a wo ba sese ya obetimi akyesa ade ne hye hampala bosum na betimi ayi me bosum bi anya bi nti me nkoka se waye bi sa ba de wo de wani ehu na wo e ka ho asem okay ebi ye ebi so nye obi wo kra wo ba na nya bossa adwuma no so kra obetimi aka che se adwuma no kra wo na nye ene na wa ba se je gongoto good wo obepa mo kra ti akọ onu mosi ane nka soleko nti enu ejina ye nipadua no ebusu egudie ni tu nda fomo kra ebi wo ho a wo abusua no yafrumu ade no ebi e ma mpanimfo ho ye be ese nwotwe na emunum ate ase na miensa ante ase hunu se kwan na wo kọ no emwa at times de ya na ma saade no eyeye den na eno no na emom abusua ni nyina adwen kọ baako na bibia deda na kwan mu a eye easy na ya na me pese me kire bata esa na wo kire obi echi na eben ya disua wa ye bi akofa oti akonwa so ama se wo de ye niema a eye kama peje busua nani me san hye kuro no ani monyam makuro ni tumpon nti saade no enafem osom ne be kire wo ho niema nyina ani nipa no kra o ye na adwen senka wo de me benante ayeti se wo kwa na me di nachi na me ye ne se eno de enya de a meji ato me ho so me di nachi kompire no na se de me ko hu ye no na usuru minti mi nya sa kokodu ne nye sa de no ti me ka che ne nti se de me ne wo kana spirit bi pie ya na ebi wo wa se wo de pick ne kura abofo mu a wo wa obetimi apie firi ho so wotie ni esi ekwan na fom ho na wa na wotu ho no anana wo no adane nkofie se enu ni ebi ye ginaye o ginaye na ya na ye ka no se wonni mu a hu se na wo be fa na simple sa be fa ne tra sa ebi wo hokora na tetefo no na bitirimu osum yetimi di nipa eye ginaye tiansa na be fati so di nipa gusu ansa godu bia so ni hu a obekwa akotu a obekum nipa gusu yenye ne sa na tete na wo mo wo asomfo no mo a obi kan ne okoka wanya mane ndonkofo no ebi no obi timi di bisie e mane yi so ahu enti sa godu sem ne de eho asem ka no eye kana na wo opie ba na ujane ya ngo bi mzimi nzu o mintimi dabi ana se ye fe ni kan ntu o na sa eno tie wo go twetwa bi na watwa bi na wabo na wo na eba na wo so mu na kabu a wo be da hu zeze se wa boro de wo ye bia hu eno de wo ntimi mfa nsa kora ankom na emom je se e bia wo ye amane ne amamela e na wo be yusu sa na ma bo mpa ye ni wia na ekwan dem se wo ya fe no wa start na wa ye se adwuma no ase na se omo kire okwan se e bia ye we ya mamere nyina ansa na wakọ ho akọfa so wo ye wi a enu kwa se wo akọto wo ne wo so o eno de sa ahyenso de ne beba ma wahu e beba ma wahu okay nti e ba sa wo no okọ be bia mko gigina ye na ana se wo pam no
Into ono wonye pie free mu ababi obefa bia no ane so wo hu ne physical na wo na mu a wo hu no wo pie physical mu wo hu no ne be sa tam na be fie te se nanka ese me sa tam na be fie dabi obako wonya yi pe okọ se tumi no efiri mu awi na person ne nante e we yi so person ne nante e wo ne aboa ne nante se ye tumi na dabi we yi awie de se wo kwosesa na basika a ye di ninim na tumi ne firi hin ne beba se o megina wachi wo person wonyina wachi sika no betre mu se office kana wonyina wachi e me ade bi wo ho a wo hu wa hu ne kwan a hu ne ye ena de wonim no so eni kwa sa wo pepere sa wo beye sanity eni bosumi mienu kura nipa bi abeye bi wo me ho a posom na kyerkyere ne ma omunye nyina no so mo kokon mo achi aba nti wo mo ba afi na kwan wo mbefa so atu gold no na me ntu gold nti ye ho ne ma nyina awie na wo bekwa akopɛ wo nipa obekwa akotu gold na ma wa me de minim se ya kwansidie na abosom na kyerɛ ma wa yi afiri wo de minim se ya kwansidie na abosom kyerɛ mo na na so on gold sem na kora de ye penimpo se komfo beka se wo kotu gold na akomfo ntu ho ni ntu gold sofo ana se ene akomfo adwuma nyina asofo ageye na osofo so timi dane dua ma ne yeyi osofo ntimi nane dua nso osofo dane dua so ahu ene se malamfo to good obi okom kwatia wo mutimi tu akomfo yi a ye kom yi ye kom abosom ye bitimi tu eno de agina nipa ne so obi wo ha oba obeje so obeye bia no ntimi nkoye eno saade a wo ntimi nya wo kode ayaye den so anu agije ho sika saa anim guase na beba ntitina wo be bedwene wo ho na nkode anim guase ene de abe afidie ntenten ya abeda wiem wo ya de ketua bi wiase man nyina bete nti se wo twene wo ho a ebeboa wasene se odo wo ho bekwa kotadua mu a age wo ho a enye saa bra na obi a wonya boafo bi a wo se ye ka kire wo so na wutie ya ebia emasa nti gold sem ne de ni obi a na etimi tu gold nti se wo ye obi na wo kokomfo ho se wo pu wo gold omo a wo no wontuma wo a hunu ba bia wo kɔ no se de ete nsa na wo bekɔ a wako obi wo ho obekire wo fa we bla wo beje ondumi nyama wo na emo me kire wo ho anamon fa kwan we so mere pa wo pese wutuo no nsa beka na wo kɔye na wo home so na fe wa wo so de wani aka mu de wo fi se obetimi aboa wo na wa ma na aboa no wetu ama na gold ni de wunya se ye de ahye onsam sagye eno ne papa na me ko hwehwe ne ye de hye ha na na beso me da ye de fa ye ntro ruo ko be hye de se ye ka bi no no so keka bi nti wo konfo cross wo di e kire se yesise na wudi sikachi a obaje ni ngwase se ba ye no konfo no so kohwe na wo se fin wo ana me kira wo se ekobasa eye wo haw na wo pema wo nti ade a wontimi nye no enka se wo betimi aye de wo wugidi se wo betimi aye no ye ma ye hu se waye sa pepepe de obetimi aye ye me hu se waye na futu obe na de ma omo a mfanse bi wo mu fie na omoti wie se wie tumi tu no modu ye ji wo mu sikadi no futu obe na de ma sa ebusu enkofo yo me das eno ana maka ne se sa agudie no enafem nti se ebusua bi wo agudie ni bi na ye pe obi a obetu a akomfo no de ye dooso pa obi anso ni de wotimi ye ene na sika ni bre nti de wontimi kura nipa kro bi a oso obetimi aye nti wo sa abusua kro no fo wani to fam ne bi sa hunu de otimi ye ema na ye kama na ode wadwuma koma no anyesa na akofa enkwanchen ba bia nipa ne pa obaji sika di oji sika ni di wie susu a
ena we semina ena we na we obewe na ade examina gana say ya de examina too good gana say oh beje oyo beje semina bo ani agi spray nyina afi be ko ho bebo we na oboka be 1 billion ne be we na entime too good na now 1 billion ni bi alenji na on fan start enya adwuma wo pesi kantem na ya ka cho se gold no konfo ni check e wo se kukoma we mi no 1 billion no nti kukoni mko biozu no yimi ani media de America ne se gold sem ne de enya easy enipa mo omo ani na ho yie because se wo gold ni bi na ya mpa se wonim se gold ni da ha fra wabusua odom na mo amommo mpaye na mo mpagya mo ade ana na mate se abusua gudie no so mo de hye ho ana se blebi so ne se mo nana na o de hye ho no se bi blebi se muntu se mo antu na hye ho ana se de abusua ni nya oh minyi ni se ebeba sa de ntime ka sa ne se wa hye mo bra mo mfanyi ene sa abre na mo mfanyi no aso ebi asa abre ne sebe panimu ana titiw biye ni ho betimi agina busua nanim se wotu enti ebra omu benya wo bi asabi ni mu odu a obetimi agina kon nanim no omutu a menyi ni samfumso bi awo mama waduane sedi ekom ne wa se wuni ebra ekom bede wo na abedi aduane no nti ye no de menyi ni samfumso bi awo that's it. Ipacho madaroma munja majo nchire for comment section bibia ni ana number ne da so na mafe me pacho obi wo me platform so no ga cho so be too good am pacho bo mama ne ye fa kamle ni echire na ye nkotwa so obi wo me platform yi so no so be too ogudi ama wa me pacho bo mama ne ye de kamle be di echire da na mo be ko no ni ye kwa akotwa ye sremo e mo obi me twawuni na meka nkyerem se wo fa number na wo me platform so wada roma makram enani jesro kwaba nananom som afi no eniema wate wahu na opesa woni yeche no eba ahemfo nsam efiense nsam afi so yesetiti wobi ka titi wobi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ni aba beji nchiremu yebetwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre nso se wo okro kituom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho yebetwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne na omo adi hu nkomo ubetimi afre yebeba ne na aba bedi hu nkomo